Bosom so mu jom guy. Omutia. Amunjom sika. Pepepe. Nti are nti na wakotena no. So edu na pom so dware so mko adwuma. Nti makodo na se bi nko yi a. Say mutumi tu one amona mo ye ni edi man because era when the first time so a isu ni ka say man ye ba one ye ni dey bia ye face that problem. What I say? Some ya dey ni. Me who say other people so two janice ani mani age. Because baba hadwen manya sa complaints ni bebre nam dwen say bia bibi ntie beba. But ene still na won say fiam complain was wrong na atumi na dem say dem dondo afono tigare because say obi bebe ejuma na afi na omo de bucket ko chi ko pensu a menti ase bosom so na so what kukuru ska ba so ntua sika no so de ba no so nye sika keto enti the question is hemfo na use na hemfo na etua so ati ase yeah omunya unu za no mo frefres baba mami nya de egbowura m yanko a unu za no mo frefres ai so de mami cobra abisian for ehuni na kwa bamra so agudi mu nsem akaya bobo no nero pere ba be somo ewo anopa morning show so na bibia enso akoye ere amabusuan fo ni na yakaya ntoma ere abani nda no pay ene ere agudi mu nsem no ere ba ababe somo na bibia enso akofan ere ama wo kwabena ageri supporte Samson Abrantie fan eye obempano pokuare ebo ene anopa champion man foster ere production ni na midin ere kofi ajiwi AJ na se yakaya tuma bani na no pay ere agudi mu nsem no ere ba ababe somo na asara be shem na se no ka ho enfa se na sem enko enfama Great Omega Academy Great Omega wasame kan fancho se wo baba wo babema afi na odibe wuremo ewo ento aso suku mu nko ade a fa ne kopie mu ewo Great Omega na onkonko gentete ewo general art visual art business home economics general science and asa technical no okwa ye de be fantete na afi oronso aba abepie aba djuma yi na bibia enso akwa amana ene ensem kaka eba na se kopemo ewo Great Omega the sadusuane de ye kyerɛw ma bibia akoye hostel awo no adema emma na afi emma ni na etu ni mpanufo ndi nkomo ewo 0243 214 720 0243 214 720 anase 0246 250 800 of Great Omega abajo so na fe onu amodi nkoma aka chedi na bibia akoye ere ama once again midin ere kofi ejiyentu fan kwa manone ne yakwahye ensam na se enso emfa emaudia yenkokopiem awa Champions League na se na endrada Champions League no tese pani behwe ukopiem a na nkofo eboguma na endra Bayern Munich etumire ese omoche boboku a yefan FC Salzburg ere omo ehye one corner egwam eka baku mienu miensa enan enum ensia enson ama ese FC Salzburg eti ekani baku a ese kopien Robert Lewandowski ebo entrano miensa ede bo Bayern Munich abranti efan Sergi Gnabry ehye ekani baku Thomas Müller ebo kan mienu ana afil Loresani enso ede baku de peso a ese kopien a Bayern Munich for ebo kan enson ama boboku a yefan FC Salzburg eti ekani baku Liverpool etrafie ama Inter Milan ekochomo epokan bako ama tumi anti abrantia ya fan Lautaro Martinez ena eto atena no edema Inter Milan na ese Champions League no sa anatie na su Liverpool a qualify na so unim se Liverpool ko piemo ewo eye Inter fofie no kochomo epokan menu a ama tumi anti enti 2-1 aggregate no ama eyeboboku a ya fan Liverpool a qualify a progress e komani sa so na Bayern enso a qualify ya dimu nsam no ade ejao ene aropen na ene so amatisa ka che no abeto aso no sei ana esi akọ Manchester City abetrafi one Sporting CP ade ebani 8:00 PM game no at Tottenham Real Madrid abetrafi one Paris Saint-Germain ade bebani ene so 8:00 PM na karase no so se e first league no e ya de Madrid ekodi nsenseme e Paris Saint-Germain ensa no a amachiamo ebokara bako amatumi antintinde game no at Tottenham ya ni musam no Jao na Europa League no and so round of 16 and the matches no esase 5:45 PM FC Porto watrafi on Lyon at the Albany 5:45 PM no Red Betis at Trafi on Eintracht Frankfurt and so at the Albania we matches at Tottenham yedimu sam no
enso edi agao yemfri ho na fe yenko piemu na yenko kwedi nkuma akra enso mfam peso emfa yenko Real Madrid na endi nkuma akra emfa dia eso ko piemu Madrid and that squad te sempinifo aparedia omri kwehia boboku a yefa Paris Saint-Germain no sei ena esitie tubo kotoa goalkeeper Andre Lunin goalkeeper Torian Fadias goalkeeper defenders no sei ena etie Dani Cavaya defender Andy Malatao defender David Alaba Abranteno Euremo Sansuna Jesus Malajo Anosu Euremo Nacho Fernandez Esu Euremo and Afe Marcelo we defenders ese ediko pimo au Madrid akache oba Mercedes na say enetie Toni Kroos Euremo Luka Modric Abranteno Euremo Federico Valverde Euremo Lucas Vazquez Euremo Dani Cavaya Abranteno Euremo Isco and Afe Kamavinga we emrate makuma kwa ese Mercedes no omu remo enso ono na kopimo ewo omo kobua forward se no sei na etie Eden Hazard Abrante no din enso apimo Karim Benzema enso apimo na Abrante fano Marco Asensio Luka Jovic Remo Gareth Bale Vinicius Junior na Rodrigo na Abrante fano Mariano Diaz we Abrante esempinfo abomudin ende yekoyi mu mako eduba ko akogiramo na omne Paris Saint-Germain ede abania yedi musam no enso edi agao ende anopay yemfi Madrid ne kopimo ewo Liverpool ne eni kumakra enso enfama uko Liverpool ese Andrew da papa ya fa ne Georgian club ade nsem kakra dia tudwa waseni players no Andrew de na modern bono eye kon chesena niama enhyede enkoyie na modern bono enso ani eno ena atumi amboa ama eye Inter Milan for ekwochom bom kan ba ko amatumi anti wasi players ne bobo kakra na mamu anim ho no ekodu ala se finish no eno ene asama eno so ne koma kra eba edi musem no enso edi agao na pede asade sembi edi apeso wasi Inter Milan na brantia ya frano eye Alexis Sanchez eso kopima brantia no na se ekoma eba ene se abrantia fan Alexis Sanchez no na se referee no ama no red card ni na se brantia ekotu ni na ekotietia brantia ya fan Thiago Alcantara na se na brantia no na eso deserve red card ene ekoma eba na medi musem no edi agao ende anopayen konkopimo awo Newcastle ne ni kumakra enfama Newcastle kache report eba ene se siade so mi se sikano abase de amawremo Chelsea ana Brentford fan Antonio Rudiger edi nkomo sa Brentford betuma Japan na so book of akopimo awo Newcastle bobokonimo aso kwesi akan edi amoma ene kumakra eba yedi musem no enso edi aja yanko Chelsea ne ni nkomo enfemformo enfama na ko Chelsea akache report fi Chelsea esu eba ene aropai ene se abrantia ya fan Andre Christensen no efinde kopima china no wan sho na abranti obenase se siade o sia kan enfoma Chelsea biem no kokopiem awo Barca na fi okoto na kansie so ede amoma ene komara kra eba de ni musam no enso edi agao na Barca kachina report forum enso aba ene se siade omone eya Spotify se eye contractor omokono akadwie na se contract no bibia enso akobenkrom na bibia enso akoye 237 million pounds no empinfo abaje na fe campno omode enkofo din abebata ho na fe bia enso akoye edi ama Barca na fe eya Spotify ene so ekoma kra eba ni musam no enso edi agao na Barca ho se jina na esi ade wanhwa na omujemo ya se abrantia ya fan Haaland no wanhwa na sika ebeda abrantia so no Barca omuka kreti a enya ade ombetumi atua ditom na abrantia adi nkoma na sumpedifo se esi akwhwa esa abrantia fan Haaland no okeka na sika na boma de abekwa wie no 200 million pounds into wanhwa omutumi tua enti no omujemo era Man City na fe ene so nkoma eba ni musam no enso edi agao last story na fe yantimbra fi ne emfa afisam no emfa emapeso enso emfa odia yankonkopimo ne ndi nkoma akra enso emfamfri boboku a ye fa no Chelsea na papa bia te se ye fa no Candy ukọ eye England ene ne potema papa owozika yie pa na ono so de abatudwa se esia ono so ekwakwuremo na fe Chelsea no so obetumi ato a papa isi so okwakwhwe se obetumi ato a na se woto na bia enso akoye edi aman no odi 2.5
billion ɛna sɛ ɔde ɛkɔ addition of ɛyɛ 1.5 billion no ɔse ɛno deɛ ɔde kɔ kɔsiesie ɛyɛ Chelsea for Stamford Bridge na afei bia nso kɔyie ɛde amana ɔno nso ɛde ne bid no ɛde ewuram ɛde mu nsɛm ɛde ɛgyaw yɛmmerɛ fie ne yɛmfa fisɛm kakra ɛmfa ɛntoa so ɛfama no afei yɛngyɛ mu ɛfama ɔbɔbɔ fori amanfo na bibia ɛnso kɔyie ɛmfa ɛma a yɛnkɔnkɔ pie mu ɛwɔ Ghana Premier League no ɛndra dramatis no ebi ɛtɔ fam na sei ɛna ɛkɔwie Bechem United ɛtena afei ɔmde Kumasi Asante Worɔkɔ wɔ bia tuamfa bɔ anto no nyankɔ tena mu a ɛne nkɔma ɛba yɛde mu nsɛm no ɛde ɛgyaw na ɛndɛ Nyankopɔn yɛ adom a tele club PM no House of Folk ɛtena fie wɔne Poboku a yɛfa no Wafa ɛnso ɛde bɛbɔ ani na mmerante a ɛyɛ coach yɛfa Samuel Bodu ɛde awuram no sei ɛna ɛte Richard Data ɛyɛ goalkeeper Richmond Ayi ɛyɛ goalkeeper Bemensa ɛyɛ goalkeeper defenders no Mohamed Alhassa ɛyɛ defender Dennis Kosa champion man wɔn nso awuram Lawrence Samaya wɔn nso awuram Caleb Amankwa abrante no din ɛnso awuram Fatah Mohamed ɛso captain ɛnma House of Folk ɔno nso awuram William Denchi ɛna fɛ Robert Adusowa we defenders no fenders no say ɛna ɛteɛ Abu Ishai ɔno nso awuram Sule Ali Muntari ɔno nso awuram ɛna afei Abdul Aziz Nuruddin abrante ne din awuram ɛne Salam Adams ɔno nso awuram a we mmerante sɛ coach afa Samuel Bodu ɛde ɔmo ɛkɔ against ɛyɛ Wafa na yankɔ ɛyɛ anim no say ɛna ɛteɛ abrante a yɛfa Amankwa Bafe abrante no awuram Benjamin York Seidu Suraj ɛna fe Patrick Razak Isaac Mensah ɛne Obin Kwajo Junior we ɛyɛ mmerante a yɛsɛ yɛyi mu baako edu baako akɔgyina mu ɛnso ɛde aboa na ebi akɔyie ɛdɛma phobia yɛde mu nsɛm no ɛnso ɛde ɛgya na hasoa de egyina nkɔmɔ akra ɛba ne sɛ abrante a yɛfa no Kofi Koji wɔde nsɛm bi de ato dwa wɔse ɛnenam kurom rumors sɛ ɛsɛ nkɔmɔ ɛba ɛne sɛ ɔno abrante a yɛfa no ɛyɛ Kofi Koji no ɔne Samuel Bodu ɛntam ɛndwokra na ɔse ne kura bi anim ɔkɔte sɛ obi ka seni hu na nya de anokro bia ɛwɔ sansensem no mu na ɔse game a kyesa House of Folk ɛkɔkye Kumasi Asante Worɔkɔ ɛwɔ ɛyɛ President Cup no ɛpɔ maka no baako a ama ɛka no mienu mu tiw baako no ɔno abrante no na ɛsɛ squad a Samuel Bodu ɛde kɔbɔ game no ne di kra ɛnka ho na nkɔma aba ɛne sɛ na ɔse wapira na nya sɛ bia bibi ntina Samuel Bodu ɛnso amfa no ankoka ho ɛno ne nkɔma akra Kofi Koji ɛnso de ato dwa yɛde mu nsɛm no ɛnso ɛde agya yɛmfi Koji ne yɛnkɔ abrante a yɛfa Thomas Tepate Ghana Blasters assistant captain no ɛsɛ kopioma report aba ɛne sɛ Arsenal afɔ abɔdaba so sɛ the month of February no ɔno ɛna yɛ the champion player ɛnso ɛdɛma Arsenal yɛde mu nsɛm no ɛnso deɛ gyaw ɛnɛ anɔpɛi yɛmfi hɔ ne yɛsan so kɔ asamwagyan ɛsɛ kɔ asamwagyan kakye asɛm dɛ ɛna abɛtɔ abrante ɛndrɔ da owura mu ɛwɔ sɛ Dubai ɛsɛ kɔwura mu Dubai no na ɛsɛ no former club a yɛfɛ AN no mpanyinfoɔ abanaba so sɛ abrante no sɛ ɛba ne sɛ yɛntoto ntena paa deɛ a ɔno abrante a yɛsɛ ɔto ntena paa ɛnso ɛnema boboko no nti yɛsɛ asamwagyan akɔagye abasobɔdeɛ ɛwɔ ɛyɛ ɛndrɔ ɛsɛ bibia akɔyie ɛnso ɛde ama no na wonim sɛ Nyankopɔn ayɛ adom a Ghana Blasters yɛgyina akono a ɛsɛ ɛne Nigeria ɛna ɛsɛ ɛde game no ɛnso ɛde bɛbɔ so we World Cup qualification matches a ɛsɛ ɛbɛtɔ fam na first leg no top fam ɛwɔ Ghana na afei second leg no ɛnso kɔtɔ fam ɛwɔ ɛyɛ Nigeria na coach a anaasɛ referee a yɛfɛn ɛyɛ Rodani Jaid ɔno ne mpanyinfoɔ abɔ ne din sɛ ɔmbɛmɛ referee no na afei bia ɛnkɔyie ɛnso mfama Ghana against Nigeria ofi Morocco ɛna so obɛgyina mu na ɔbɔ bibia na afei bia kɔnkan a yɛde mu nsɛm no ɛde agya yɛde si na afei yɛakɔ na Tunisia referee a yɛfa no Sadok ɛyɛ Salmi ɔno ɔnso na Nyankopɔn yɛ adom a ɛyɛ return league ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ Abuja no ɔno nso bɛkɔ gyina mu na afei wamastamade na bibia akɔ yie na bibia ɛnso akɔ fine ana ɔpɛ yɛde wusi na mmom Selina ɔte yɛkyie ya Selina ɛte yɛkyie ya nen birthday nti Selina ya wish you happy birthday bibia nka ho na Nyankopɔn bo na afei adwuma ya wuye bibia enkoyi enso emfa emawo kwabena jenim eboy sanso no brempon pokore eboy first time production no misimi din